Ne dwom paa ɛyɛ ɛsɛ ɔman ɔmanboa dwo nana ma yɛ ɔmanboa dwo kakra nana kofi ɛlɔm ɛna ɔde ɛno baeɛ. Ɔmanboa dwo no guitar nankasa no wɔn mu abɔɛ no maa mo bi o meme bɔ solo no a wɔ mu no. Okay. Okay. Eti the start no ɛnyɛ na mebɔɛ nti sɛ ebu a wode to me so a bɛma magu anim ase mesrɛ wo. Nana sɛ temptation bi wɔ hɔ a. Agya sɛ nni ha ɔsan na ɛbɔɔ guitar no. Okay. Ɔn ɔbɔɔ. Nyɛ na mebɔɔ yɛ. Nana ɛno ana wobɔ no? Ɛɛ sɛ meyere me ho. Anyɛ na mebɔɔ yɛ. Me deɛ na nnwom no a meto yɛ no. Wobɛti sɛ nnwom no ankasa deɛ wobɛtumi de lines mmienu bi ama yɛn ɔman bo adwene. Mama meto no akapela mu na mefa boys a. Mo se menya mɛkɔ ama ɔman bo adwo. Ɔman bo adwo aso nsu aso Ɔman bo adwo. Mahunu makanti kɔ so nso yi deɛ enum sɔ yɛ de to me so. Mahunu makati kɔ so nso deɛ enum sɔ yɛ de to me so. Aso nsu aso yi ɔman bo adwo. Na sɛ meka na sɛ montie me a mese mɛkoro na da bi na mobɛkae me o. Ɛnwom wei deɛ ma meyɛɛ no na mehu sɛ nnipa bi wɔ hɔ a wɔdi nokorɛ. Yɛmfa asɛm nhyɛ yɛn mu. Woyɛ bɔne a wɔbɛka. Nnipa nso mpɛ saa. Nti mede me ho si hɔ sɛ obi a wahu deɛ ɛnyɛ a yɛka a montie no ɔso nneɛma kama ano atom na mmom da bi mobɛka sɛ a Kofi ka asɛm bi kyerɛ yɛfaeɛ a aka yɛ yie ama yɛn. Ɛna mam de yɛ. But motumi to dwom na ma amanyɔfoɔ ka sɛ dwom wei deɛ me nti na mobɔɔyɛ sɛ ebi ato pɛn. Ebi ebi ɛnyɛ ɛnyɛ amanyɔfoɔ nnipa ne yɛ ano wɔn ka ɛde kɔ amanyɔsɛm mu. Sɛdeɛ mɛto ebi di ebi ebi ti yie no wɔn yɛ sɛ wɔn sɛ mɛto tie a afiri fa nom sɛ saa mmerɛ na sogyafoɔ abɛgye ɔman no afa nti na sogyafoɔ na ɛhwɛ ɔman no nti wɔn sɛ sogyafoɔ no ɛte yie. Ɛna civilians no nte yie nti nkurɔfoɔ keka yɛsɛ yɛbɛfa no kɔ camp yɛakɔwie ne tiri so nso anomaa koraa mmɛfa me da tankers koraa mmɛkyere me da scout ni bi koraa mmɛkyere me da nso Ghanafoɔ de ɛkɔyɛɛ political connotations a na ɛnkɔsi baabiara ɛwɔ mu a 1990 mbɛto kukuru kukuru ne gyaeɛ kekɛ kekɛ nso amanfoɔ sɛ mɛto against Rawlings Nti ɛno koraa deɛ ɛkaa me ma me kɔɔ Ghanaian Times ɛkɔ kaa sɛ obi biara a wonim sɛ Ɔmanpanin Rawlings nti na meto tia no nti na nnwom no ayɛ ɔdɛ no ɛnna gyaa tɔ na meto maa wo ankasa. Bɛrima a wonware wo yere yie, womma fie ntɛm, woba a wo yere bɛkasa. Sɛ wokɔyɛ kukuru kukuru nti wo yere nso bɛyɛ kɛkɛkɛkɛ. Ɔbaa nso a wano katekate wommu wo kunu no, wo kunu nso bɛkasa. Woayɛ kukuru kukuru wo kunu bɛyɛ kɛkɛkɛ. Mo mo de akɔhyɛ obi a ɔte ne baabi. Wɔn wɔn sɛ deɛ ɛteɛ no. Ɛno ma ma yɛ ne lines kakra. Kukuru kukuru. Ɛno deɛ mayɛ sɛ mɛsɔ nana ahwɛ aa. Ɛbɛ deɛ wɔn sɛ no sɛ mɛn na mɛn na de yɛde bɔ yɛ. Mɛ nso mɛ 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 mma bɛn. Oh, okay. So ahu. Okay. Me emu nsɛm no kakra mɛka kakra. Okay. So biara wote hɔ na woa wohu sɛ woa wahyɛ aseɛ keka sɛ ɛna kuro yi a mete mu ɛna ɔma yi a mewɔ mu amanfoɔ akyi me nea ɛsɛ me so ahu ɛhɛn ne ba ne sɛ woa tena ase na sese wabrabɔ mu nkontanhwɛ ebi a na wo suban bi kofi ebi a na ɔyɛ ne yɛ bi ɛnso ani amanfoɔ mpɛ obiara nso nim sɛ Biribi ankɔka papa a, ɛnyɛ kyerɛ dɛ kukuru kukuru no gyae a, keka keka nso bɛgyae. Yɛtuu fo na wode kɔhyɛ obi. Wofa mu afotuo no, wode kɔhyɛ obi ayɛ dɛn? Ebi hu sɛ asɛ ne woka woka ayi lines na wei na yɛ rap anaa? Eh, me me de rap na di kan. Wei kura amama ayi amama ka asɛm bi. Eh, bɛyɛ mfeɛ mmienu nie. Bɛda dwa sɛ Ghana hwan na ɛde rap baeɛ na ebi bobɔ ambulance no mu din na ɛmɛ sɛ sɛ yɛka rap paa Nana Mpɛlɛ na ɛde rap baeɛ na ɛnyɛ kukuru kukuru ebi te yie no a ɛbaa 67 no apaawa no animu no na ɛyɛ raps ɛna mebɛwie no mekaa ne nsɛm. Yɛde guitar no mɛbɔ nyinaa na mɛka ne nsɛm. Ɛmɛ sɛ mo nani akyire no yɛbɛto nnwom no ankasa ma mo hɔ. Wokae saa rap no? Ɛɛ bɛka kakra kyɛ. Ma yɛ few lines. Wọ́n sɛ amanfoɔ nnwom a yɛba bɛto yi ɛɛ ɔtwe agyanka ɛna mmoadoma nyinaa na wɔn kɔ nhyiamu na ɔtwe agyanka di kan wɔ hɔ aduoku nso hɔ bɛka no saa ɔsebɔ nso kɔ hɔ bi na berɛ a nhyiamu gu soɔ no ɔsebɔ hyɛ aseɛ yɛ ɔtwe agyanka nyaayɛ adeɛ deɛ ɛdi kan ɔsebɔ de ne bɔwerɛ bɔ ɔtwe bodua hyɛɛ fam. Aboa yi ho amane nso ntumi nka so ɔho. Mede rap nko ara na ewie fɛ ɛna sɛ mo nane akyire no yɛbɛto no nnwom ama mo hɔ. Oh, okay. Okay, na kyerɛ sɛ eh, saa berɛ no beat no a na ɛnni aseɛ no nti eh, like ɛnyɛ nnɛɛmafoɔ beat no nti na eh, yɛnhu ne sɛ rap no. Kane no yɛto nnwom no maame nkyerɛ deɛ yɛfrɛ no kick no. Mhm. Kim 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 no na yɛmmɔ o. Okay. Wobaa machine no bɛtete sɛ four tracks nti bi yɛ mmɔ. Nti nnwom no na sɛbesɛbesɛbe mpɛn ne pɛduasa. Ayɛ te sɛ santene ba osiesie no santene ba wasiesie ne ho na sɛbe tɔma da n'ase no tete nnwom saa na na ɛteɛ. Nti na wonte kenkem no nti na ɛyɛ yɔɔ nti na yɛbɔ mmɔden ara sɛ nnwom no bɛyɛ nsɛm no bɛyɛ nsɛm a ɛbɛtumi aka nnipa koma na mmom ɛnyɛ agonsano no yɛka agonsano a rhythm no na mmom yɛde nsɛm no mmom bɛwura nnipa mu. Sɛ ɛnɛ no machines no aba ama kim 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 no adɔɔso nti wɔfa asɛm bi a na ɔde kim na asɔ so. Ɛne ɛne na ama mo dwom no akyɛ kyɛn ne deɛ ne baa nkyɛn. Na ɛbɛkyɛ ɛbɛdi bɛɛ mfe ɔha no koraa ne yɛda so ɛbɔ ɛbɛkyɛ sɛ nyansa wɔ mu. Ɛkyɛn ne deɛ. Menka sɛ ɛkyɛn ne deɛ mese yɛ deɛ ne nyansa wɔ mu. But yɛsɛ mo brɛ no so mo brɛ paa na bi wa.